abosum na wabubu wo mo no ena ebinu bae wo mbe so makonwa ni ho no wo mo ye ne sa ha vivia ni babia dada scam atemuda bia ni babia scam Bible na eda ho no Bible na me yehu amamre Okay. Amamre na me yehu ni nyame. Abusia ha Nyansapɔ TV ye kase Nyansapɔ wo so ye sane no badwemba kwan so ensem bi nam social media ne so a edika editie enunti anene yatena se ye ba bedi ho enkomo ye we krom ha sei ana nkrofo bi efrom kro so de Bible ebe brainwe hye yen omode be kan ensem bi de kire yen eto yen free nananom soma na enkane na yesom esoma na enkane yesom a ede nkabom asumdue ye die nhyira ebre eye Ghana fo anase akamfo no ye na yehu de eye ko bibini ay ko broni ebe ye a enenu ye yira ede afiri ho sesei no onim se video bi adrope o social media ne so sa video na adrope no ye nuanom Roman fo ana omudi omudwuma bi na dwuma no omudi no o hwe enema ekuta wo mo a edi adanse pefe se emom omo de kire kunku no edi omudwuma de nanso se ye kire kunku ri firi wa omo nso ewe bia sum bia omo sum de ka nyankopon asem ne ho me hu video no yem hye me busa me hu sem brebre na se omo da so edi nananom sum mu achi enu tinene na amaye edi enhyira ye omo de na ene ye ba betwetwe ho enkomo ye bebusie ho nsem ba kumienu de afa ena video ya enenu trend wo social media ne so bekasa enye tenten nanankra e wo studio ha se ya ye ne no betwetwe nkomo o kai na no bia ya ye di enkomo akwankwa nuasi ananankra e kire mu senti a ye de ye se na de ye ni nkomo wo studio ne nso de beba sa bia ye na ba be di nkomo no ene nso ya sa be piem wo ha me ne no e betwetwe nkomo nti hye no so ba me said nala app ana asomasene se wo sendi skadi afri USA UK European country bia akeka no ubetimi e de afanala app so de hiane so obe download nala wo Play Store anase Apple Store so use Android Play Store o use iPhone Apple Store download na ne no eni nsa wo so na usika amane no enigye ebebem bekasa enye tenten na nankra e wo hasi amepese mema na kwa aba na nkomo a wo ho no mene no atwetwe na nankra mo akwa aba Yo so me de na ho ye de nyame adom ho ye enenso ya san hia yasa ba biaye a mbre bi atwam ye betena idi nkomo no esuma sema hinta sembe na wo ho a himpempi no wo pese ye ba ha ye metena ha na ye ntwetwe nkomo onse uswa afi na wo ba okay tinema bi na mpese me kirew na wuhunu okay na se kire bi kura me ni ona wo ka nso hu se ne obesi aka no okay afa se ye hwe ba bi a ye tena se agi yani ana ye di nkomo a kane no na ye ni ba bi ti se bia ba no mni ade no ene se ne ebu idi na ye ni bi sa enti wo beduru ba bi na edua bi ase na eho na bo nse emrantie gu ho bebre ene omo friends o ma ye parliament gu ho bebre na omo ji omo ni ebi to spa ebi tumeto dame ebi tumeto ware ne ye de ka ho nyina okay enti mrantie no ene kodi wo magro di wo mudwuma kane ne ye bo ayi apa to nte enyina enti ho ne de oduru ho a ye fro se nkwankwa anuase nkwankwa ne che se mrantie mebunu a afi na omo sisu a omo ba omo na tena sa nkwankwa anuanase agi wo mani edi agro omo pa edi nkomo a omo ankasa pe okay what you say wo sa nkwankwa anuanase ene ye wo koko ase nti ahai koko ase na koko ase ne de nti a medu aba koko ase ne se koko ase no eduru ba bi a yetimi ema ne din fufuro okay enwini na ewo ni nti yetimi kan adodua ase okay adodua ase nso ye ba bi a empanimfo etena se gi enwunu agi o ma home what you say nti ho ne ye adodua ase nti bonse dua bi esuo adenden kama na enwunu wa ase so mpanimfo timi ko tena se di wo mu nkomo eyo mu bibia nti nema bi a bedo fam bia no mepese wuhunu senia se mini okura na se kina bi wo ka ho asema wa hunu senia obesi aka no okay nti
aha no ye kokwase no metimi de aye adoduase se hoho betumi a metumi me ye de nsafuo ana nsa kakra bi a ye betimi de agigi ani kakra e de abaha na se ya nonum ha ya na ye de afa adwene na waye me bone ese nka opebi ba na ye di kan edi bi egu ba bi ansa na ye di eno brebe ba mate na nso yasan hia ye ba bedi enkomo mehu eye video bi o social media ne so sa video no edika esan say ye de ye gidie ene sabio ya adwene emankrofo bi na ye gidie ne adwene de mo no e kame ko say de o ma ye to na sawram de to ne twene ye no omo no eye menim so hu sa video ni bia eye ye nuanom Roman force mo som enye Ghana ha sei abrochiman mu na wo hwe dwabo na se omo wo na otimu se enye Bible na ekuta wo mo didi omo dwuma na emom ekame ko say eti konkura ni pati konkura ana omo di edi omo dwuma omo akura ya so ka se nananom som no yemfa nto ba bi na yemfa ye Bible ye twere konkura eni ye dwuma omo bebie ye ni ama ye free yamamre ne yamane ho na de na aba ana ene ye hu sa de we from ho ana omo secret no ahintasema e ma omo di ye na omo ya na se de na bebese na wo kire ya de bi ko me hu emie ma hye me emaye mu nso omo ne edi omo eche ne no he emaye mu nso de nti ameka se emaye mu nso ni se an se ka jo se oman bia no nyame ma omo amamre okay nti amamre no ene ye de sum nyame nti amamre no wo ho ansa na Bible no a ye fa ne twere kronkron no eno nso eba okay eti wo mo a wo nim de kwa animu no wo mo nto wo amamre ne ntwene okay e se amamre ne eye yesuban nyame de kan ye ho se yemfa nyi ye bibia so enti dwufo wo mo de wewe wo mo de wewe wo mo de abibifo ye nso ye wo ye de na yen ye de no na trosem de ba enti no yen ya to ye de na ye de ato atwene what you say enti ono be fa na amamre na owo mu dada no anyame de ma no eno na obefa na odi aye ni dwumadi ansa na odi trosem ne de na ye de aba abeka ho enti na uhu niam bisa enti niam bisa uhu a emane haw eye amamre amamre na wo mu bebre enti obia ne de on se sabre so hwe ya setena na se nyansoma yesu mi a nipa bebre se ukoka ebia sebe obi a wafiri monte asase so ukobo ni din se sia onte ase ni ntinu na o madwena dwun fufuro se o wo de enye nyame na aye den osum na osum ade fufuro bi da bi nyesa na tie on se baba aburu mu a yenhwe ye ka Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyame sa edie miensa mebubo ye nyina no omo mfiri Ghana mamu hawo omo mfiri bibrem ha baabia omo wo omo mamu nko nanso sa nipa amebo omo di omo nyina omo bia na oda so te ase nanso ye da so ka Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyame enti Isaac nyame Jacob nyame na wo kan che se sa nkofo amabubo omo di na wo som omo ana da bi da de tie ni se omo ye nipa bi a nyame di kan fa omo ye den e di omo di dwuma etie na omo so na Bible no kura munsem bebre ye den e baaye nti e baaye sa no akoye se wo mu ni ho nanso ni kwan se ye wure ye den efiri wo mu nti wo mu a sa amamre ne bedi wo mu nsem no omo de omo da so ebo saafo na omo na so ntia se ne den edini enye achiwade so tia se nti ke yen akamfo no yen su ya mamre ne amane anyame de amaye no e na o se ye di kan nyamsom ho enti ebre me ka che se nyamsom na nkasa no eya amamre enti so to amamre twene pa na unyamsom no sei enti yen ye de ne ya to yen ye de na twene enti nka den ne ha adwene se makoto ana mebo mpaye na bia me papa kwasi badu wonsani o me papa kwasi badu nyame me papa asomasi me nana asomasi kenye bone nanso omo de twere kronkron ne ba ya yen yanto ebo ase antena se anka ni oma bi anhwe ni ema bi amfiri mu ntino ama akwakoye se ye de ukobodi mfufuro bi a na se ukofa asam fufuro na aden aba nanso wiase no obi anim se nyame ye den eye ba akope ene nyame nso omaye niema miensa
ɔma yɛ nyame agya nyame ɔba nyame nkronkron ɛne na yɛde sum nyame eti obi biara a onye saa nneɛma mmiɛnsa wee nie no ɛne yɛtumi ka sɛ ebia o sum nyame foforo na emom sɛ mebɔ mpaeɛ na meka o me papa Kwasi Badu wada ama wo na wokyerɛ me ebia nyamsom kura biso wo na atete nyamsom kwa so sese wo nti asie ene mebɔ mpaeɛ o sɛ kai onyankopɔn ana meka me papa Kwasi Badu nyankopɔn sɛ ne ohyira me papa no onhyira me a emfumso obi anim o na nam sɛ yɛn yamma Akwasi kokɔ mu nkratom de ba yɛde ahohoro yɛadwene ani nti ama okɔbɔ saa de ni pa buei wakɔfa asɛm foforo ayɛ ade aba wo de o soma ade foforo ɛnyɛ saa nete ama mmerɛ no onyame ma obi ade enti wɔn mu a wɔn pɛ sɛ wɔn di yie na wɔn kɔ nkan no wɔn nto wɔn amammerɛ ntwene enti wɔn de amammerɛ no aka nyamsom no ho so ɔte ase ɛne ntina ma ohunu biribi saa no enti na sɛ ne mebusa no sumwe ya ye hu anase ne video yakwa akɔhwe no ye betima ka sɛ ye kristosom anasa abosomsom ne omo yi mo pa ha na wo sɛ atiefo hwɛ ne yie no mutie ne yie amammerɛ yɛ ntontwene so amammerɛ ankasa no a me kyerɛw sɛ ɔman bia so no nyame ma ɔmammerɛ ti amammerɛ ne yɛ ntontwene enti amammerɛ mu no ɔn sɛ yɛn bra Bible ma yɛ kura no na yɛkuta yɛ amammerɛ a yɛbɔ mpa yɛ yɛgu nsa wate ase ɛna sɛ ɔhwɛ ɔdomanko abɔ soro bɔ asase ne nyinaa no ade ɔde ma nipa sɛ yɛbɔ mpa yɛ yɛmfa nyɛ yɛ ensa yɛngu ma no enti sɛ ɔhwɛ sɛnea Juufoɔ Israelfoɔ si bɔ ɔmo bra ɔmammerɛ ɛna ɔmo de yɛ bibia so sɛnea meka kyerɛw sɛ ɔse sɛnea Juufoɔ amammerɛ tie no na wɔtwe a ɔmo bɛto Yesu din no obi twa ne twetia sɛ de Juufoɔ amammerɛ ɛtie enti amammerɛ no ne yɛde sum nyame enti sɛ me kɔbɔ me nana ana me papa ana me ofa bi din sɛ mesra no oni hɔ de nanso ɔmmoa me na minya bibi ana minya tumi bi emfiri nyankopɔn esa enya abosomsom na ebom yɛn ya adwene na sɛbe aba fam no nti ɛna ma yɛ den yɛ kasa na sɛ obi a ɔno mfiri yɛ mam ɔnte yɛ mam yɛnim ne da yɛbusuani bi ehu ne da na yɛkɔbɔ ne din sɛ Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyame a na kyerɛ sɛ yɛ de yɛ ni nyame wate ase ɔman na aka no na kyerɛ sɛ yɛ ni nyame enti sɛ yɛ ni nyame de a ɛne ade nti ne yɛkɔtena so ɔdɛm sɛ yɛkɔsom nyame yɛkɔfa Bible sɛ yɛ de yɛkɔ akɔkan eti yɛwɔ nneɛma bi sɛ yɛka sɛ obi esom bosom a bosom no bebree no enim na ade ban so ɔte ase sɛ mebɛfa saa de wei ahaban wei na me de me ho to so sɛ ahaban wei ɛna sɛ mebɔ mpa yɛ kyerɛ na obetimi aboa me na ahaban wei akyi tumi bia ni hɔ bia mu de a na kyerɛ sɛ wei na megye ne die nti wei na yɛ me nyame so ɔte ase nanso amammerɛ no nti ama yɛhu sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ankasa ɔde nipa yɛ den ɛba asase so eti ɔno na yɛsom no so na eduru baabi a na yakae yɛmpanimfo anaasɛ bibisa na ɛno nso yɛde abɔ mpae ɛno nkyerɛ sɛ o som saa de no efisɛ ontimi nsum nyame ontimi nsum nyame ɛmfa ade foforo bi anka ho na emom amammerɛ ni nti no yɛbɛtimi abɔ yɛ nana bi di aka sɛ nana Kwame Asomasi nyame so ɔfa Asomasi nyame efisɛ me pese me hu sɛ saa de yi a ɔma yɛ memfa ne sɛ yɛ bosomsom enya bosomsom enya bosomsom so the Bible na enya bosomsom na amammerɛ na wɔyɛ ɛna wɔyɛ Roman som wɔ amammerɛ ɔmo wɔ amammerɛ ɔmo de amammerɛ so pa ɔmo bɔ kete fontom from ne ade nyina Roman sɛ du sɛ ɔmo yɛ kɔpo Kristi ɔmo wɔ afahyɛ ɔmo from kɔpo Kristi ana na ɔkɔ som wɔ da na ɔmo yɛ eduru baabi a ɔmo timi hyehyɛ apakan ɛde Mary Christ to yɛ de esim so nti ɔmo gye ya to ɔmo de ɔmo amammerɛ no ɔmo ntontwene ɔmo gye amammerɛ di ɔte ase eti ɔmo amammerɛ ne nneɛma a ɔmo de no ɔmo fam no ɔmo nyaayɛ no ɛna ɔmo de yɛ ɔmo adeɛ ɔte ase eti nka yɛn nso koraa no yɛanyɛ bibi koraa nka yɛn Nyankopɔn maa yɛn nhabamma eti na sɛ ɔhwɛ yɛn yɛ man yi mu a adinsifoɔ ne akɔmfoɔ dɔɔso paa so nka ahabamma ɛna yɛ ɔdomanko de maa yɛ sɛ yɛmfa nyɛ bibia mfa nka yɛn nsa go mfa mmɔ mpa yɛ ensire tumi ɛne animonyam akwanhosan
eni tiri ye emfiri odoma nkoma ho nanso kyerɛsɛm ne baeɛ na yɛde ani ekɔwura baabi kɔhu sɛ yɛatwerɛ sɛ enye nyame foforo so enye nyame foforo ni ntino sɛ wokɔ bodin foforo bi ana wokɔ faade foforo bi sɛ wode ɛbɛka ho pa sɛ wenya nyame mienu nyame nso ntimi nkɔyɛ mienu ɛma ne nye yeda nemo yamamre no eduru baabi a yamamre na bɛkyerɛ me ehu sɛ nyame wɔ ho ebisɛ ɛnana yɛ nananom hyehyɛ yɛ no ɛhyɛ firi kwasiada ebesi memene da ebia wɔda yɛ bodi yɛsi kwasiada edwoada ebnada ukuada yawada efiada ebeduro memenda nko a yɛsi memenda da pa so nyame da ɛda ne ehu sɛ ɛyɛ da pa a yɛ nanam sɛ nyame da enti ɛno yamamre no ɛna ma yɛbehu saa da no wate ase enti aka amamre mu no sɛ nyɛ nne ɛna amamre ne ato atwene a enka obi firi mu kura yɛnyena yie memene da na yawada ɛna ne yɛde yɛ yi yamamre ne nti nanso ɛnam sɛ yɛato amamre ne asɛ amamre ne nti no ɛna ne yɛyɛ yie memene da enti ka obi anim sɛ memene da yɛ da paa yɛ onyankopɔn da enti ka sɔfo bi a wɔte akonnwa so sɔfo bi a wɔte akonnwa so sɛ ɔsɔfo bia ɛsɛ ohunu nyame da paa no ɛna ɔhene bia nso nim ɔhene a so onim no wabu n'ani na aguso konfuo bia nim sɛ ne na yɛ nuanom SDFo di omudi so hwɛ de wo kan yi dia sɛ ka ne saa ɛne akan amamre mu no sɛ de yɛ nananom nso hyehyɛ na ne de a mfumso bia nyɛ den enim because ɛno nso abɛka yamamre ho a ne yɛ de sum nyame sɛ ɛyɛ da paa eti sɔfo bia sɛ uhunu sɛ nyame da no ɛyɛ da paa ɛyɛ memene da konfuo bia nim enti akonfo a mo yɛ nokwafo paa no bebre wo musuman enya adwuma memene da na ɛyɛ da paa no so what you say if you say wo nim sɛ nyame da no ɛyɛ memene da paa what you say eti amamre no ɛne sɛ woto twene paa na de ade foforo bi ayɛ den abrɛw enti sɛ ɛbɛka sesei nyamsom na yɛsom no ho a na obi a sɛbe onnim amamre onte amamre ase no na onsua twere kronkron no kura nkɔ akyire no na adwene mu ayɛ ne bebre na ne tirim ayɛ ne dududu sɛ na den no nkɔfo wei ɔmo kyire no so de ase enti amamre no ɛna ma yɛhunu sɛ nyankopɔn na kwan ni na sɛm ni ne tumi ni enti sɛ ɔmo bɔ Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyame din a ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ne nyame fa a ɔmo so yɛ den ɛma ɔmo behu ɛhan ansa na Yesu ba ne ɔbɛfa asomafo ne ade ne nyinaa enti ɔmo so mmaa no ne yɛn so ɛwɔ nananom wate ase yɛwɔ nananom a ebi awukɔ ebi da so te ase na sabe akamfo akura mpo ne yɛn yɛwɔ egidie bi sɛ obi fira asase wei so a ɔnyɛ den ɔda so wɔ hɔ bi sɛ baabi a ɔkɔ no ɔsan kɔbɔ brae den ɛfoforo na Yesu enim sɛ nyame nso bɛgye kra no abu ɔkra na tɛ na emom nyame mɛgye kra ne mu na tɛn ne deɛ o bɔ bra foforo ɛwɔ baabi a asamado a ɔyɛ den ɔkɔ no enti yɛn gidie no ɛna ma yɛhunu nneɛma bebree ti sɛ gidie no sɛ wote aseɛ ehunu nneɛma bi a ohunu nneɛma bebree ɛne so enti obi die na ɔyɛ no so wanhwɛ ne yi a ɔbɛka sɛ ɛyɛ abosonsom enti me da komato ama wiase nyinaa na mabusa sɛ yɛka sɛ abosonsom a ɛne de ɛhe na abosonsom ɛne sɛn yɛka ɛnso yɛnte aseɛ enti na yɛka sɛ bosom ide ɛne bosom da ase sɛ bosom no twerɛ kronkron ne baeɛ na yɛkɔhu yɛ sɛ yɛnyɛ nyame foforɔ ɛnka ho no ne nka yɛhu sɛ nyame bɔ nipa wie no ɔbɔ abɔfoɔ ka ho sɛ abɔfoɔ ne na ɛnsom yɛn eti twerɛ na ɛbaeɛ no sɛ woka ɔmo nwoma na Hebrifoɔ nwoma na etire baako no nkyekyɛmu na ɛba no ɔmo yɛhu sɛ nyame de egya ɛna ɔde yɛ na abɔfoɔ sɛ ɔmo mɛsom yɛn enti obere ɔde Adam ɛne Eve ɛkɔtena edi nturom no na abɔfoɔ na ɛwɛn wɔn enti baabi a nyame bɛma nipa akɔtena bia no ɔsɔ ɔmo abɔfoɔ yɛ den ɛkɔwɛn wɔn enti bere a Adam ne Eve yɛ bɔne a Nyankopɔn pam wɔn firi edi nturom na yɛbɛtena asase wei so no na wɔsɔ onya abɔfoɔ bi a ɔmo nso bɛba den ɛba bɛbɔ yɛn ho ban ame yɛtumi ahu nyame akyira kwan yɛdi nyame akyi na yɛadwena asipi sɛ ampa yɛwɔ nyame eti yɛka bosom a bosom bia yɛ bɔfoɔ wate ase bɔfoɔ na kwasi buroni kasa mu no ɛna ɔmbɛka no angel ɛna angel no nso so yɛn yɛ de ne yɛbɛka sɛ bosom no
yen ye kan ase bofo what you say ti ye kan bofo bia nso ye somafo what you say ena saa abosom no a yakofa obi kasa nti ye kan bosom no ya ba obi aba na enum no yen ye de no ya se no enti abosom no wo ho ma yen na abosom no eye abofo a nyame bo omo se omo behwe yen ye so saa abosom no omo behwe ye so enti ye kan bosom a bosom eye tumi a onyankopon bo se oye bofo a omra me yeden embehwe oso mebo ho ban na saa bofo no kura no nyame nsan fa ho atemuo ho asem nyeden ensan koma no etizesi ame no ka se ye ne wa ha nyina sesi ye no saa bofo no miedu di wachi miedu di machi obi bi onam asase wesu bia saa bofo no a ka yen ye ese ye kan se bosom no ye kan se bofo ye kwedi kwasi kokko ka se achi ye kan no bofo no miedu di obi achi baako ena atwere wo nsem a wo ye wa asase su nyina bra wo bo nyina wo na atwere ene ye wo baako nso ono de obo ho ban se bibi ento se bibi bato na atem se awurade yi na wo ho no abejew Jesu ohun se wabra bo na obi bia yeden etene eti saafo no ene ye fro omo abosom na kasa no ene ye kofa obi kasa so enkyirase ede bewura ye die nu ene ama ya to bosom na yeden atwene nti ye ka bosom a bosom ya abofo a nyankopon bo omo se omo hwe yen na omo sansom ye nka ho tani nke yesom bosom ankenye boni o da bi bosom ntimi nsom no adentia tie ne o ntimi nsom bosom ne ye sebe enko a nyame bo ma nipa tie bom se angel na wo kai angel no angel bia ye yen enti ena wo ho so enti na o kan Psalm 82 na Psalm 82 ubehu ni nyina saa abofo no omo ni nyame ena ye bibia enti na nananom de no nso ye frɛ ne sen wanse no so ye fa ya de kro na kasa ne ya dane no so ja se ense nke ebe ka ne se bosom no ene ye ka ne bofo kwasi buro ni se angel ene ye akofo omo de ye no nkyirase e de aba yen ye de ne ye yato ye kasa na ye bofo se ke ebe ka ne bosom no yato eno aye den atwene ye haw ni nyina ni so ja se ye haw ni nyina na amasa ne ma we nyina den aba eti se obi ka bosom na obi ka bofo a ya de kro what I say enti bosom no nsoso no a omo ya abofo no nyankopon na ne omo ye bibia nyankopon be ye bia onyi obi amfiri eti omo wasase su ye sesi anu kra no se wo kan Psalm 82 no a enwom aduotwemienu no a onyankopon de adwuma a ye botae kese ahye omo nsa se omo nyenye den emfa yen ye ho na omo baba bebu yen ye ho akonta e de akire nyame na se omo anye se adwuma na onu nyankopon de ama omo na obesei nipa na saa abofo nso obesei omo nyina afiri ho enti kasa yanka ne ye ni anhwehwe akire ni ampa no kura no ena ama saa ohawo nyina yeden aba beto ho nana yenhwa ade bi nso enro da ya nso na menam social media ne so wonse ye de yedwuma no akwakoye konkonsa de ti da bia wo pensem na nso wetima tena ase na no ahwefo ache na makohu eye nsem bia sofu kyirabosom otwe ne ti senka ye nto abama no be ye mampanyini fa mo man Ghana wakasa na ne kasa wo ka nyina no me faade mienu ne firim o se de edi kan heaven bia eni ho de etoso mienu saa ye nyame na nkane na ode ne tutu abosom bubu akonfo esese omoniema nyina no saa nyame sei ommo ne din biem esan se wo hu mfaso a onya firi so entina mebusa mo se saa nyame no wo hu mfaso bi won so a ene na first na obubu abosom ne o sen akonfo adwuma no na tumi ben na wode ye nyame na na se yes spirit bi e we musu timi kase because o se no the spirit e woni mu no ana ebe direct no ye tina spirit na eden heaven so ni ho ana yo me da se heaven ni ho ana maka na ye hu na asase ade bia eni ho bia eni din na wonte ase a ana unhuna ade kro pati ase se ye ka se heaven a so obi aka se heaven ni ho a oboa yenhwa ade se nyame bo wiase no wa mowu debi afeye den na nipa wu what I say eti nipa ya so den na nyame pu nipa na nyame di wuo ebeto ho na ewo na ode beto ho no se ansa na obewuo no so no gise wo ya de tenene na onu nyankopon ehu se de waye no ope ansa na wajew ema saa heaven ho no wode waye den akohobi what I say aha enti se
owuo ni ho a atemuo ni ho so enti se unyi ni se atemuo wo ho a ewuo nso unhuye eno se Hebrew 9:27 no o se atwa so onipa bewu prekupe na no akire nso be dey atemuo beba enti se atemuo ni ho de a na nka owuo nso ni ho enti se yewudi a nyame anum asam no obo osoro bo asase o ye nyame ba akopɛ no ese yehu se atemuo ho ena nyame anum asam no nso se yewu na yanya de etene a onye yen na so ye de etene de oni e besa akotena osoro fie so eye heaven honom what you say enti so obi ka che o se heaven ni ho a na ono ankasa no enam se amamre ne amane onim nti no wantimi amfa amamre na ahunu nyame dwumadie no wante nyame dwumadie nso ade ase oye sofo kasi o so enti na onye sofo ebise bible na me ati ase se atrodifo bebre beba obi abefa ne kwansa ye de ope enti so hwe odifo Isaiah bible na eba he no eti aduosiansia gichemu miensa eba nan no a wose se de osoro foforo ne asase foforo amaye no se de amudi ne masefo ebegina no saa na me nyankopon no beden mefa nipa bebre na mede wo makwa akotena na afa meja wo no makwa akohwe nipa wo matum afunu wo matum mmra na afunu so osoro foforo ne asase foforo amaye no se de ebegina men saa na mudi ne masefo enso begina so tiase na hokro osan ka asem bi hye ho wose na beba se osan ne foforo eni da ahome da na nipa nyina ba beden abesoro wo memani na iso de yetimi hye osofo because so tiase enti Bible na eda ho no Bible na meyehu amamre amamre na meyehu ni nyame ene ye ntimi en use Bible no bra ye to amamre ato atwene wo dabi because amamre no efri Bible no mu enti na mka jo se adenti na nka Yesu ye Nyankopon ba ade na dwufo amamre enti ese ekotwa ne twetia azenti ese ekotwa ne twetia egaga hu hia ene nipa nso obeba nso no ya hye ne ho nkom dada ne ho asem ye den eda ho na ade nda ode nyame ahye ne ho nkom se oye ne ba anase wasoma no anampo se oye nyame kura oba asase wesu abeje ye nkwa na ye nim ye ho asem adinfo ahye ho nkom nyina de ato ma dufo mpanimfo nyina nim ade nti na o se ekotwa ne twetia so enti amamre no untimi nto ntwene so ti ase eti sese no so obi ba no be ka kiro se na onye obi keke sofo woye sofo bi ba ana malam ana konfo bi ba ebe ka kiro se nyame ni ho a o se heaven ni ho a na onim de o ka enti na me ibusa me hu se bebre se heaven ni ho a ene bra ye bre kwa asore na ye kwa ne sen enti na yima no na me hu sa asore na se ye be jayo na wo mehu de nanka wo obusa mi ka wo mo kan na se nka obusa wo mo nanso meyiwa no ai so yo mo chia me awa meyiwa no so asase we no nyame sheda boy se enipa ntena so nkosi brebi so ati ase ti o se asase we Nyankopon ammo no bo se enipa ntena so enti e wo bre enipa betena se akoduro nanka nyame nyansam no ko pese enipa tena se yenkwa na nyina enti ka unyini no na onna se de eduana se ne Jeremiah ka no ka wunyini no on se we se untimi mfa nsam debi koko yesu ano ukwan na ebebu sesi ya so ati ase na de adroi se wan fa se kan pa ano onam e be din se obetimi atwa sa na nka Nyankopon pese ye nyini nke ye nanenye na asoden ene bone ni siti a ya anya nti ene ko ba asa nti nyame mu yehu se ye tena asase wesu da bia de ono pe no ye nye eti se o ma ye birebi ni efra asase wesu eti sa asase wesu na ye fire no ena ode ye ko baabi foforo na sa baabi foforo no nso no nyame nyansam no o sheda ye no asase wesu kitwa bi ena ode Adam ni Eve ekotena ho eti sa paradise anasa heaven no eba asase wesu ansana nipa ye bone Nyankopon pamom no watam sa de ne to ko esoro so ti ase enti edi se metie duonu ba ko no nchichemu eba no nsi eba no osi mi hu osoro foforo ni asase foforo se kane so ne kane asase na eden atwam what I say enti odi sa heaven na odi be si asase na paradise o sa de aba bio enti wo mo betima ye de etene no eno ena obeju wo mo nkwa nanso ni nyina mu no untimi nto ya mamre enye den ento ntwene so enti obi gina na mamre so ena eye ne de eti amamre ni mu no nyame na betimi accuse ye anase wabu atense
wo de ende nya de amekere na aye anaso wa ya ama na boro so na ye nipa de ye ntimi nye den emu obi aten eden ewo ho na ne ye nhwa de wasa ka asem bi say sese no no nyame din na wo bode ye ne nsenche ne ne niema no sese wo sese di no wanya mfaso bi wo sese di ne so enti sese nyame din ne sese kra de o mobi so enna me ka se oda so ye sofo nka so ogu na aso ayo enti na me busa se na wo ye bubu abosomo se na nanom enyuma no na nyame be na odi ne adwo because wo anya mfaso bi amfiri so yewo eniema miinu okay so aha ena ya na bebre nti ase so se enye nyame din ena ommobi anase dia na oye na enye nyame din dia ene na asase we so no wanya hohommone aye friends ayen enye bayi o ye wanye ne wo bayi ye wayen ene wo bayi nso so be ne dem because bia ye ka se bayi a be na refer yin sa enso dem bebre se ka se bayi a bayi ya adma chede akwazi bro ne kan se talent untimi ubo obi du akura ye nya no obi oye bayifo no okura nimdi a nyame ma ne timidi ye niam akese eti se ye nuanom abrofo no a omama omadwini ma da onti nyame bayi no eye adwuma omom ye ka lupre ni ade no eti obi oye bayifo niam a enwanwane akese bua nipa be say papa safu kantanka ono ode bua nipa fancy enti enu ne friend se bayi adoma chede talent ene wo ayen no de yenkoku no yense no yema na bra bo nyetan oyo oba yema na nim koda ne beema so ensem bebre enti bayi no eye the positive impact na yenya fi saa tumi no ho no ana anye ne ye de enfanse ade nko a enti wo kan bible no mes 19 na Nyankopon ka kire Israelfo se so mu hu obi so ya ayen kura yenku no because omo nya ade papa eti so no se nye Yesu din no anase wanu no ho saa kwan bi so ne se tumi ewo no mu no de be de ene na sunsumbone ene wanya ene ya azan so ama me kan se sebe obi aye ne suman anase ne bosom ena bosom no onu nipa ne na adwini mu no onim se eye tumi efiri Nyankopon eti odi Nyankopon ni eti akonwa no a aforibuchia no ebia ode gold ana diamond ana sika bi beshem se ne ebe ya ofre sunsum no bofo na oba betenam oba betenam a na waka na hia asem ayeden ache no nso akoka kire nyame na nyame afa kwan mi so ayeden aya ama no ena omodi sika hihiem wati ase enti sika na ehiem no ehya akonwa ne mu enti akonwa ne sika ne de esi ho se onfre atumi na ometena so na si ho sa hwinim eti we na hwini metimi abefa abubu na se na ye ne bibia ayi sika na ayeden ewo mu no dise mefre tumi no ma ne betenam ansana tumi abasa ayeden akonwa we mu eti se busum bia ono so otumi bubu nu bia no eye de yemfre suma no esi wona tra na sika no wo mu no ena oyi bubu eti nkofo sika no wasesa na no ede nukura na meka kire ono nkofo sika ena wasesa efse suma bebre anase busum bebre no omo de eniema hihye mu ase de be ya ebepeja na ma animonyam ayeden aba ade ni mu eti se ukogbubugu na enne ubegina ka kire ese enye nyame ayisunsum ana wanu hu anase bibi saade a ene ne chese eye azan kwan na unim se suma akonwa no anase yawa no ye mfa nsangu so emfre tumi na hwinim eni na di nyansa kwa asesa sa ne mani nyina asesa nkofo sika so eti onsa nkọ nachi na omeka asem papa enkire wiase onka asem papa nkire na asore mana omudi nachi mi hu se ye frefre ye ni etiti asore anya saade a enya asem papa kura efse bible na eda ho no se ye fa nyame asem no a bible no so komu a ubenya eniema be mako enum ena wo bible no mu ubenya sebe mesremeka ye benya nkwasiafo de ye benya agimifo ye nkwasiafo ne wa agimifo ye benya nkwasiafo de ye benya agimifo de ye benya anyansafo de ye benya emadwoma de ene ye benya wo de wo damu saa wontu wala ansafo na ye gumo enso de ewom eno no hu ya kwa hu ya eni nti wohwe tro ni mu no dia ebeboa ema wasetena akoyie na watime asum nyame no na waiden na wafa na so ko hu ade bi a enya so enti Deuteronomy 29:29 no wo se eniema hinta ye Nyankopon dia na de wayi na dia kire ye no wo de ama ye ne yema se ye ni eso enti niema a wonim no enkoka ho asem
so what you say do de ama no ena ye wo de a enti saa niam na o keka no eyesua na onsua nanim na onim enti se nsem a o ka no me metuma ka je say abusum na wabubu wo mo no ena ebinum ba ye wo mbe so makonwa ni ho no o mo ye ne sa enti se wo hwe yi a wan pe ba bi papa amfa ansa na adwene ammɔ mpa ya nsere nyame a wan hwe abia de beto no kura beduru ba bi no na sebe na adwene nka nipa de ho no kura na me ka kire ho efse nyame tumi no ewo ho firi tetete na entwam kopem bra wiase we dai ebesei na se odi saa din no enya ho awie o si din no aso amanfa so enya ho awie saa din no ena odi si asore dan odi atoto cars wan sisi asore dan antoto cars na ansana wo be pagya saa din no wodi saa din na abɔ bra abedu saa bre so na na de ekoba asɛn kyɛ sɛ wanya ho awie enti tumi kro na wode yɛ adwuma no sɛ ɛyɛ akonfo ne de ne a ɔma yɛ hunu because they say de enye nyame de enye yesu de eti sɛ ya konfo de na ɔno ka na wɔnte ase na ɔma yɛ hunu ɛna sɛ ne bayie a yɛ ayɛn no so a ɔma yɛ hunu na de ɔkeka ne de ɛsɛ ɔpɛ kwanfo pa bi ɛfa so na ɔka sɛ papa kyerɛ na asɔre ma na yɛyɛ na yɛasɔre so na mamemfa nkra we ma kyerɛ bo so wo nkɔno nsambra bi ɛne na ɔkɔ asa babiem de ne yɛnhwɛ adeɛ bi asia si mpempi no metai hunu na metai ti bi nso sɛ bio sɛ wodɔfo bi wodi hye bi efiri mu na ofiri mu no ɛboro wadwene wonti ase so asɛ kwa na ofa so efiri mu no wunya ho nti ase bi a yɛsɛ wokɔ asieye na wofa nananom snap na wokɔ kanche kansɛm frɛ saman na asɛ nipa na wawu na ɔba na obetua na tamfo so ka na asɛ ɔba bedi dwuma sɛ ne wo pɛ sɛ wɔyɛ maame na ba bedi enkomo bi afrɛ ne ba no ɛwɔ asieye hɔ bebi a yɛde da no agu nsa na mehu yɛ me hyɛ me na saa de we kɔ so a na ase kyerɛ ne sɛn enti na medi ka kyerɛ sɛ akamfo no yɛwɔ adwene bi sɛ nipa wu a ɔsa akɔbɔ bra foforo cause ewiase we ntwa mu ne de ɔkɔbɔ bra foforo okay what you say enti yɛka nsamanfo ba so ɔmo ka sɛ saman ni hɔ ɛyɛ nokre so ɛse nananom mpo nipa na ɛyɛ yɛka saman a kyɛ sɛ wasan afiri ɔman we so saman kyɛ sɛ onni asase we so bi wasan afiri ɔman we so na mmom ɛyɛ sunsum bi a kra no Nyankopɔn na gye kra no what you say na akamfo no yɛnyɛ wogidie sɛ enipa no ɔsan akɔtoa na abrabɔ so enti yɛn de yɛfa ne sɛ onwuye kana ɔnyɛ den ɔnka yɛ ho eti amamre mu no sɛ obi yɛ wade na sɛ ɛyɛ nokore na sɛ ɔpɛ sɛ woyɛ bibi a unya atentene a wodi nsa no kɔ asie hɔ a asie hɔ no nyɛ wɔn mu a wɔn awuwu gugu hɔ no ɛna ɛbɛsɔrɔ bɛyɛ bibi o ɔn sɛ yɛ wɔ nnua ɛmepɔ ɛnhoma ɛne nneɛma bebree wɔ asie hɔ saa nneɛma no nyinaa no tumi wɔ mu a wɔn de wɔn bu atentene ennua ɛmepɔ asase no a ɛwɔ hɔ asase a ɛwɔ so ebu atentene nipa na wawu ɛdina kɔ no momu no enye ɔno ntimi nsɔle ma mɛyɛ hwee etade no kogu wɔ saa nipa no na akamfo agidie no so ate enti obekɔ akogu nsa no aka bibia na ɔka no sunsum na ɛwɔ hɔ a wɔn wɔ nnua memepɔ ɛne nhoma ɛne nɔte ɛwɔ hɔ no wɔn bɛsɔrɔ aba abɛgye asɛm na wɔn ahwehwɛm wɔn di asɛm na wɔn abu atɛntɛnɛnɛ ama yɛn ho sɛ deɛ ɔka no ɛyɛ nokore anaasɛ ɛnyɛ nokore na ɛnyɛ nipa na wawuo no ɛna ɛsɔle aba so aba bɛyɛ bibi ɛne nti na debi ɛka sɛ ewiase yɛ den ehu eti wo yɛ ade ayɛ den hwɛ ne yie so ate ase wei ɛyɛ koko ɛnam na ɔte ase adeɛ sa ɛyɛ koko ahomakye ɛyɛ koko ebiribi ɛyɛ koko nanso bibi betimi asi a metimi de nsa aba koko yɛ ho abɛka bibi ama bɛyɛ efisɛ metimi abɛte ɛde akɔsa yare wate ase afisa wotima ase metimi ɛde nsa abɛyɛ bibi ati wei ɛde asayere anaasɛ na haba na awo na atete agu fam metimi de nsa aba abɛbɔ mpa afa bi ɛde akɔsa yare ɛkyerɛ sɛ sunsum yɛ den ewom enti na nipa bia o yɛ ade a ɛsɛ uhwɛ yie na o ka asɛm so ahwɛ baabi a wonam so ɔte ase ansana wa yɛ waka
e bi kura na ehie ho no kura no na bi ensuo bi kura ye den eben ho ba bi ensuo sunsun bi ewum ya on de ewum ji se nyame aba eti de awo kan nyina wo mu nyina ate eti om behwe ehun se de awo kan no eti sa enti de opese oye om ye ma na ye no kura no om beye sa na asase we so asetena no eti eni nti na se obi ko gina ba bi na o ka se obi bia no hwi ni ho a me hu sa nipa na oye mbo e se enua emepo abo ene nhoma ene nsu atwa ehho ahia no enam se uni ani na uni aso nti no unim de eden ekoso nti djuma wokodi ebetima ye adwuma ebe ya adwuma so na dia ya na eye me ya ne se oye no anana o twa de a o twa den odinsa ni gu odinsa gu na o kana asem ya de na o twa e de a enye so odi aba social media no so na na ese wa ya awie ene ya twa wa bra obi ahu no bi a oni de o twa ne mienu nko ade a so odi ba eya dance de se tumi no o ma so mu dada what I say enti wiase na da ho no ena ho saa kwa enema bebre wo mu a ehu na se ummen wo mu a sebe wo mu nim de kwa animu na wo mu nim sunsun asema enema bebre wo be fa ne tra na de bia enema bebre so be ha be ka chi na ade a waye some years to come no enya nsunsuanso wo abusua ne so me mfa nsa bia ne ba na dibem ofili se ne ba na dibem na okọ kasa de bet de waye no enkoye we bi medi abusua na chi sasa bi medi abusua eno no abeye no kure no abeye no kure no saa nipa na oye adentia na abusuafo no ese omode a chopa ekoma nipa na okoye saa de no na omohwe na omo kosre omo kosre nti omo kosre a na omo gu hunsa eye bibia so asem se ne ba ye hu no kure se sabi nipa de ye den a ena omo abaka abusua no Dubai o nipa no ye den a wokọ wawu enya de obesan asan aba se babu no me atias wodim se ebewu na wufu de omu ni mo hwe enti on de wawu ko enti ye na ya ka akire no se ne ebe nsunsuanso ofufuro bi ensa amma no omu ko hu se nipa no na de so omu ne kan omu ne nkan na asomdwe emra na ye so omu ye wa akire no so omu nye emfa nkata akire okay na kra beda wase ye nkomo no ayede nenso aha ne de nkomo ni nyina esie awusua Nala app ana mekanfo ede amaw Nala aba ma ene no sika amane ede ba oman Ghana mu no aye so easy so simple ana assign ama ahotoso ni gidie abam first ani ente Nala nka no na ye sika amane na kwakwa bibia wo ho disika besi kwabrane so so mfa nkoma wo maame o papa onfa nkọba afọde mawo na sabi wakwana e de ahye baabi ene Nala aba nti wo twɛn de so wo USA wo UK wo any European country atwa ho ahia wo Ghana ha sei no mesro se woni Nala ebedi nsawoso so pese wo send sika free ho e de ba Ghana se ne adwa meti America se makasa ba manum teso awei utimi send sika free ho e de breme wo bra wo use Naira na ni kaseme wo me se Nala ya ba abase ba betena wo bra wo use app iPhone a wo be call Apple Store no akwa download the app no ho wo use Android akwa download wo Play Store na wo wie na wo send this scanner of first $50 transfer na wo be ye from US ho UK ho and I say any other European country na wo send dia ba Ghana no ye be ma wo 20% dollar discount wo bra wo wie a wo di nyansapo di keke no eye code dia short say ka mo Ghana na me ye mobile money transfer dia ma obi me wie a me you know me pass we no code na me bo 4 digit na me bo no wo de wo mo 4 digit bia 4 digit no nyansapo di na wo bo dia hye ho no Nala ebetu su say hu timesro one no enya adwuma na wo dia dance e be ba adwuma so ahwe na mahunu na anu ya me wo fa send bi di free UK e dia breme e so simple easy and the fastest way to say no abochefo no send this card bre ha e ma yenso ye tede sanso na nankra e yoduyoni owo apatakese mi chema cultural center say yade bi atena so ache say ye huhum yade e ye hunamani yade na nankra obetene te de hiane so obeba apatakese ase ho anase cultural center wo Kumase na one no abedi ensawoso mo ba bedi nkomo na wa kire yade e wo so na ode aduro be kan ma yaresa ye ode say umbe so obeba na pese ofre no e wo phone so obetima frɛ no 0535365999 0535365999
999 sɛ ɔyɛ WhatsApp o sɛ ɛyɛ normal call frɛ number no onsa bɛka na nankra adwoa kromo ɛne medin nyame amba da sene yɛhyia bye bye adenti ne ebube ne brɛ bɛn sɛ si ebube ɛbɛyɛ de den kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wɔse wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogyabu onim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nye yie bio tontonte yɛ nom sa na yɛ fa nyansapɔ aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so na sɛ otiri mu osuma ɛnse bratam sɛfɛfɛm ne honhon hyia na Amerika sa sɛbe ka yɛtwɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de yɛtwɛ ne mu twɛ nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ kofi nro ne yɛ aben ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya